Yo, wafrem premsiako abeti akwapon. Me ye abotechi jase hene. Na me ye okuapeman intoto hene. Enne one lunch eye okuapem eye 200 okuapo Odwira 200 years. How was the journey been like? I want to try a chance net then and the very Yo, last year Odwira na ye bo ho dawru se onyame ya adom na se yesi 2026 ni mu na ye be di 200 years where ye di Odwira wo kuapemam nti last year na ye fi ho ase nti ma yen Odwira no ebe ye soronko ebi se na ayese eno na ye di fi ase na ye di abom pahini nyina ankai se ye di be di 200 years nti enye mrekitu ebi ne ye start ade ache be ye bosom anan ko bosom anu na ye di fi ntutu ase an na ye di alanche 200 years eyo se o ka planning committee e be stress so kotumi abobọ ne emebisia why ma adwene se afi Odwira 200 years we ye na mo di ahyehyem se na be ye obema afi Odwira 200 years be dance yo enam se eye akuapem Odwira na eye akuapem nyina na ye redi Odwira 200 years no enenti mpehina ahyehyɛ se eye 5 division no ye wadonten ye wojase na ye wo benkum na ye wo kronti na ye wo nifa ye bɛkɔ hom nyina activity bia ase ye kɔye na kromanfo na ɔmanfo na wo division ni mu ne behu sɛ ye redi 200 years no ye bɛkɔ akɔye ɛwɔ hɔ nti ahyehyɛ dwumadi a ye ba akɔye wɔ sad 5 division no nyina afei ne biom ye wo nkurase kakra wɔ hɔ a ɛte sɛ ɔmahene kɔ hɔ na ɔkɔda ne ho adi anase ɔkɔ hɔ na ɔno so kɔhwɛ ne mpɛsua nyina so baby ti se nsanwam se efa doburo homo ne ade nyina na Kofo Odwira ba ejoso eba osabene ne ade nyina okremu nso the same thing anti ya ye nhihye ya onyame ya adoma ye be fiase eye next month ya April yima na ye ri fiase na ye de atu anamonde akọ kopem Odwira da ne mu ya yo pemsi akopei de ye besre nkoma ekoso ewo habe from 10,000 and say ene na ebi se Odwira na 200 ebi se ni 200 wo ye okuape hene ntoto hene ankasa den na obetumi aka e dia fasa ase ati aso atrese rampa okuape man Odwira 200 years rampa aso yo mekaya eye nana adodankwa odi eye 150 years ekire se Odwira edu 200 years nti ye start fi mpehene nanso nti mpehene a wonga di afini bi wo be di 100 years wo be di 150 years wo be di dream be di 160 years ene ade no eno so na yenso yen akanga na nne abemma yen se 200 years nti aye no kware se 200 years no eye this year nti wo the case be say amane ni amamre nchiaye eye no kwanso ya na ye nam pepepe outside Ghana asem na be catch 200 years asem na be catch you ni ameka ni say ye pe akuapem nkoso na ye hu enipa bi a mri biar mu a ye be ye adwene anase empehene be ye adwene se wore ye biribi na won so gina dan na chi na woto abo ede be mu bia ne se last year wo se wonni Odwira won ye hwe bia ye na ma ne woni fi ba me kansi so se Odwira wodi no 200 years metuma ka kire o se bia na ere bai na bia be sin last year de no a woka se wori ndin enti eye ade a obi anka na komanto ne yam nhihye ya ye de begu akwan mu no wo ho kwan kwan se wo ba bia bo modern bra na behwe wade na fo ba nso a wo de wo ma na abusua ne bi nso aba na wo ba won so ahu amane ne amamre